Jumadi and an opayade ebrewo and your producers no etechri mesumidin ekwiaboachi we Adom fremi ABY majoso o call live Facebook yeshimi ewo hono munti ubetumi ahwe ne ekoso nyinada ebraso si ede de ubonkrata naposo ebrewo na ho aseda de enwuma yede emma wono wodoso enwuma eboye chidom carbel ene eba milka ankasa ene isa wa ya chiriwia wa chine kom no efra no peye kwaduru anwume na wo breki no wa breki ni hia eno sa na abehwede obi da ono wo nan na emom wo kwan ye wo so fa so breki fast no a abusua se milo tea bia wo beye no carbel milk na de bia gum boko no wanom na wo call baby Second Kings real estate so de ene ya dan ya ye sisi ho no mo adu ho a edan ne home edan no home edan no ankasa kasa ma hu se ye si dan Nuhunim die nyinada Second Kings real estate se wo penim die fa dansie mu a wo beboa asase na wo hia wo beboa wo asase na peso sidan no so a eno so obetumi aya ma ni hia ne se wo de oni won ebe ka bom kita die bi a mo beko no eno achi no waboa wo obetumi afre won 0244645784 ana se 02666207001 na ne Second Kings real estate in Kitao die bia no woni wodi anu aboa Feco spray so de Feco spray starch eni atade a hyamie nhada nyem no nanso no won se wo de Feco toso a wo ben sa atade na ginagina sei je so ka to wona ka to wono mo spray starch ne de dose nanso Feco de wo try bia matade dada no nyem no Feco adawroma na abenya ni sei ebe mo look very sharp wona mwana wo ko kama ubi enwu osi ababa ani abantie ni wo ya abrewa so dia na chese wudi mu pa latest form so ene wo dana wa na yi ade chi a wo de me kon ya me ya na miti ya me ya ba bia wo da ye ni bisa ho se mattress ben na ada so latest form free day dik anya wo ba ye no wutim se mattress wo da so a eboko ade chi anu aso ye bi kuru ye wo bi wo no mu a abusua massage ontu de okwa wo situation no chireche mu ne ye do de ama wo manchi power so esi wo poti ye ne se wo ye mu na atimuo wo pe moja duro ye bem wo gina wo na so peme ene fie so hu amode ade ye adwuma no manchi power dawroma en water ye chi lele rice so de enoa na sala no ye di ebedie wo enoa etu pe mo a wo noa utumi de ye mu tuo de na ntumi mfanye lele rice amabusua ni nyina ni je happy family na chese modem na moko Vodafone so tumi no de mayami akasa so pese that no ya akono ye fede a enei chese ne wode abeba Vodafone 10 years no afinhana no ogusu di ntie mu niema so de edoso Vodafone see the future is very exciting tabia heba mixture eno so se malaria na ha wachidi tabia tuna sise twim na ekọ baby eto ne aduro bia tabia udu hono mo a ubenya bi ato amaniema akoje ma menko na de ubonkata naposo no yemfa emremo na yentoa so ebeni fo makwaba yenua boko de Adom ni experience ka ho pa am experience an ka ho be biti experience ne ka ho mamba ni ho ye ba o wa ya de MP asem no anu aka na MP am be be girl na say no anu asem no anu aka no you are great ring pa you are great ring thank you now na wo hu ne emrahye badwam ne efiri ho no mo ba no ye hu bi asofudie no say yemfa mra nto ho ana yenko ya anim eno da honom na de yenko da ubonkata no so eno ye beba so pa ni ahwe se o preaching ni ye de mra beto ho a ene ehia o kanu anka ni ye no ansa ya show mu na ehia o ye show Ghana de ne me kro no se ama mra na anya adwuma ete ha ne afie nyina adomu nti ene ehia de ehia ko de binmo ye no enye nkoyi na nye ye ni na ho no ye so aye ko ho no ne mi na ho akwadro ne ani ha so ka ho ye mi ani na ho because trust them na da ho e wo so wan so utime kan bie ti mi hu de enti a ade bi wo ho no mo afan ye se ba bi abanu anaba san hia no no wo ho ti bi a afianko a hyedem ha no wo ba e wo mse nyame tie de ba se ye mi ensa ne ye ba ya na edin emu odu because obi ane ne de ti esa na na ne honhom na ye adwuma na so bi no ya akwadro ye didifo a kyeresa de bi anke bi anko no betimi aye e wo fie wo gidie anomontuo mu no na de akona kwabra ne agene sika no wadi
no akra no one city kwa de beto kokodo na ho de ma no nti ya kwadworo ne ani ha na achi binom ama je say so obesore kwa ya adwuma kwa ya adwuma na 24/7 no si asore dem yen kasa nyame som nye nenso de bi mo ye no meka so mo abuse no nti na hia samra no ayi adwuma wo bi so because they say baby abefa bia ne akwasi ada say ya nya ni be hwa ha baby ani abotent ni ade nwura white akata wo bakọ na ya so dem de kwan yi so ha akwan yi so ha yi enti no hu say ye Ghana ha baby asika wo no eye asore ena schools sa ne ma mienu we me de baby am de mani ahwese sia no sika wo ho na wo hia di ye yima wa wonko baby nko hia bi da oh da bi wonko mi enka nchire wo da sa okay ya bo ho pa ye mi anso mi ye na masrew sa wo so bobi mame ba sa fa we bra na be ye we no e ho no me I don't know but me nu ho ya na ebi die no nye mi nyanhia obi sa de but wo hwe TV so de bi no mo de no chale ano odin na kwabena neat ye opemfo afu so dabi ukoti oba wonyima afu so na nyinsa na ebete no wasa ti aso so the miracles dabi hodie dabi hodo akotu fa nti bi de ma so bejafo yesre wo mo mema we no enye wo ma no akeke na mo implement wo mo ma ne nya adwuma sa so the rules be na deda ho Christian council o se ehunu na Christosum nku na sa ha oni bi mu wo e se utia na ese wo mo ha ne se ye de ani asi asofo so e fi se ye kwa muslimu mu a enso ye wo fake malam se wo mu na ye kwa abosomfo yi so ho no mo a ye ma wo je wo wone ne koda be fiscal fi wuma eno so wo ho no ti die nti na wo se Christosum nku an ye se ye nhye mra mfantia wo okay now I think that Parliament they don't have business with this thing. Oh, they have no business with this thing. They have no business. How do you regulate the church? Activity of the church. Now, spiritual things, you can't take it to court. And yes, I did. Entino obesem saying say osofu bi mo bia kwankyere of course ye nyina agitum enya kwankyere no ngwa meba that is the point to mjina say kon ye faso e di asore ma bi faso asore dem de na wo side to bia ti obi afro so it is bad but obeyem rasa say nti una wo ye mra no how do you interpret the spirit and are you going to regulate the spirit or them o regulate anya sofu na regulate no you are regulating the spirit of God. Because se sofu papa na de wo ye nyame ne so onya anya ne trim no boy and now no Bible say 2 Kings chapter 5 verse 10 Elisha Ephraim Naaman and also ye kwata Jordan da hokotom 7 times o hankesi police mechi Elisha na ke beka say okokunipa wase kotom 7 times na kwata ne beko satan no nyame ni wa o kase nyame dimu kwata kwata beko ana but direction came ono koto nsurum 7 times ena no hoton 2 Kings chapter 4 Elisha ye bia kora biewu okobutu no so wadna no atua na no wadna hwene atua ne hwene wadna ni atua nani na akora na nyankwa adana Elisha anka say in the name of Jesus rise up entimi yentie we se ka ye wo kan hu adam e banya botere me ba tie vision bi awade ka kire me sisi a wo se ebenada we ye eye echine ye abenada ya ebe ye o ba tema sorry a wo yo ba sabi wo be fa ade a wo de hye wo wasenem 2 Adom FM Brazil eye 1 Panta eye 1 dada emfa mo no tie vision no die awade ye kire na me ka kire oba wo be fa atade a wo hye no wo wasenem pant eye pant ya o pant no wo be fa dada ba ko u Brazil be fa dada ba ko na wo de achichire e wo robem na wo de aba because oba ye be hye no ben baby an so be fa boxer shorts o pant dada no ba ko e na wo singlet no so no dada ne ba ko no de achichire wo robem aba wo be fa bia ma wo ba fa wo ba de kan ukuru dia na wo yere de fa ka ho so be ye bia ma wo bia Elwane se yamfa ni nyina mra e benada wo ye ai wo mi ye chine ya benada yi Elwane se benye ne wo tema ha na menhye no
Erade kasa no okasa kosi se meba obi ni mama your angel. Se wo hyenwa me di bayi ni ma boni afiri me maso. Jalia eda wo so no erade so di bayi afiri wo so. Ohia no Bedaha. Come and sleep here. Yeah, lie down there. Daha. Fawala igua. Mami, atene do abahane. Amini pampa cho medase. Yedi mabaha nyina ne se papa bi ne mihihya aware. Na oyesofo wakra. For yourself, Mi pacha wine. I won't cry. Mi pacha wine. No, shisha Mi worry. pacha wine. Na papa ma ya so de kakra. Now the pedawa, be an sorry, I be pedawa. Adaroma, e kwa ode ma faso na eso. Eso che mi ba isro. What do you wanna? Papa pacha wine. Why then? Pacha wine. Why then? Ni mada. When you, Odi me. when what that you send Madam Paso, and you say, what you wanna, the soft no dinner, I Papa pacha, e kwa ode mi faso we die na odi mi. what you was saying, what do you want? I'll be a one what you want, me and that. Me, I want you to tell me the idea. Huh? Ode ma se dem 3 months papa. Mami Shall send you, Maminti. papa ni nyina Shall say, Maminti. ni nyina mo ni sɛ mene ne hyehyɛ awareɛ nti wɔba kuma se ha na ɔyɛ ne sɛ wɔtu kwan bi nti me mmoa ne kakra nti ɔma me ɔne obi tena ase sɛ ɔne nipa ne hyehyɛ ho deɛ ɔno anasɛw ɛna nipa ne ka kyerɛ me sɛ wɔsrɛ me mmoa no na ɔmo gye sika bi wɔ bi hɔ nti papa ɔne me ɔbaa ha na ɔsan bɛfa me kɔ akra nti yɛtena aseɛ no anakyɛ sɛ ɔmo pɛ 50 million papa mehu de yɛ me di sika ne maa no afei deɛ yɛkɔɔyɛ no baabi a wɔte efi kɛseɛ wɔse aburokyerɛ ne bi fie ɔno nko ara ne te wɔ opia na wɔto pono ɔkɔba na ɔne ma bɛda ɔkɔba na ɔne ma bɛda papa ɛnya asɛm ketewa papa kyɛ sɛ Obedi wa na so no bɛda. obedi mi papa Ɔkɔbia bia na obedi. papa kyɛwae Edin Abusua Yeguso Dwaso Nsem dwumadi esu ni Adom 106.3 FM CP. What be? And I say CP na ekwa yansa na okọ break you. Enti ma conclude o bebom break akra o. Ebi anu won chi bi afia. Enti when a boy no. Where's a wo yusu? And I mean who says is wrong. But man who's so casting be and obi nim dear boy fantasy man. As somebody you condemn me. But me can't say I'm not for them. Say it is right. Say ye be you. Bebre womua a mushroom and that. But we are saying say ube yemra emra no. You can't minimum come before to say obrempong at the no yen in free obrempong kwa be so ne mfa yen regulate say you wo Christian council ye wo Pentecostal council ne wenu nyina wo enso no wo pa na wo koka ho wonu mu nkita se that is why I am coming say onwo bibia they should strengthen the Christian council. Yes, the Christian Council of Ghana enti constitution ne man ahodi bia na se ni bia mfa ma no na se we are sorry now we are member of that council. What is it so bit because I'm not part of the Christian Council. But as a bad national you know Ghana money power by force you have to remember. As a Christian Council making sure say you be too full, you be sorry no again obi betia sorry you must register. Omuko ya ne da mom. What do we do background check ben here? So for now was so betia sorry no. We kromfo obokro no pen. Na adwumu da ho. Ye nya bibia. You have to be taken to the psychiatric hospital club before you establish the church. Omunye enuti no ya tuoguma wia okaso be regu church me no it is not right enye adwuma you efia ya ne enko kata no now na ono akra say twa no ho aba be yi anu no me yi parliament say omo ba be regulate churches one man churches na no anie wonte ba bi omo defa enya one man churches nko well sorry bi wo hono mu a utumu say adwuma wo mo ye na mfa ne kwan entie bi a wo mo free Christian Council na Pentecostal Council side and wo mo de baba be ye na ebi wo ho so a hunhuno na make atwa se kwasi ade ye nya kwan befa ahano mu sei obi wo ho a wonko ba bia o onya na busuafo be se se ye wo ha ye be 5 ye nya ye na ya no odin obi timi lead worship and praises na che se otimi bompa he baba no ne ade no what but that is not a crime.
Any crime. That be something you ever regulate. Because untimi memetna. No. They cannot make a law say untimi nya so student man. And yes, so 15 anu oba beka so kan. One ma umeti asori ana. But said the wodi kan kai no. Before oba beti asori no, ye be hwehwemu ehunu na dey. Adem ti no untimi nye. So obi bie store wa ha. Na se GR betimi aba beje ne taxa. Adem ti na asori a yate ye. Ye ntimi nya hwehwemu hunu say asori wei, asori bia ansori ni bi kura din no kura no. Wote kura no a. Na just say if you asori din dia. Nanya biani. Me just say now yet we ye fro sofu ye fro sofu ye be one day I will cry say tira where you quotation be me no asem yen sen wo be one no afa no ate asori then ka say wa me hu say me hu so yo but e bia wo de bia na wo ye ne yo but wo nua no bi e wo ho no mo dia wo mo hunu ne say ye sika obi wo sika penti no o ya asori no obi wo sika pe enti any wo bari no ba be hyenkom wo nia wa kwatwen aba afia wo hu asofo na wa adwuma mu ha no wo mu turupu ba no kwadwofo jo na eba no kwadwo mensa brampa asofo na ya hye wa asofo wa adwuma mu ha me pacho ade ba kwa me se ye wo so wo ntimi nya sa bi ate ha ne yakunkum ni panya Mrs. Tamaklo anya fine pacho ade ba kwa ti se ye hu ni se de ne o se hu ye kasafa religion and not Christianity. So there are other religious activities. One na efre sunsun. One na waye malam. Buddhist for high creationists. Advertising. Even the criminal law, the criminal law of 1916, there are some sections we want one, and they say. And no more advertising me wa. No more what's go. Yeah, but emma mo kwan. On me tell. Na kwadwo samra no. Sane samra no wa. Enforcement. No. You be kan say you so nya adwuma. We don't need. Yatina wa mana jense wa ya be kan. Ya emra foforo. Emra no wo hodeda. Faith, GDA in the exercise of your faith. So what do GDA adwuma? Na e de boni yesom bi ba. And I say a prayer will be a it is a emra and woody. Yes. Oh, there's a point. There's a point at which morality and law meet, and then crime and faith meet. In the exercise of your faith, say a via obi owu, and I say obi nim a bo obi a ma e was sorry no. Law should take its course. That's a crime. It's a crime. It's obvious. A crime. That's what you should know is say in criminal cases, no, who nipano, we are a bindia, and anything always be it is you versus the republic or the state. Oh, and your private law, the akase be a contract wo any multimedia there be wo or your bindia, and yet it's a bind and a summa. Ma police for echo kwachi obi nim so wabo Fodwo hello Fodwo crowd abusia for efia for de no so ba bia wo bia sa wo fia wo experience a wafam wo wakọ baabi wo kọ ye de ne ye ka kire wo na ne wo ye no kra wunim se tiamra na se tiamra wo da baabi a wakọ ne wafam bia no ye bie nhoma no atum free sa biri kọ no wo betumi afre na de wadwenche atum nhoma ne de dada no 0302216561 0302216561 and I said 0302216562 betumi afre na ne wafam bia no wo de me say asori bi ho kra won you quotation ba ko ne yapon quotation ba ku say won fa nto ho eno no bone ana me kire say ebia ni na asori a wo kwa ade nti okwa nti wo de American kwa na mkwa but akosi afia you see me tell you but the point is that entimrano wakwa asori wanyu quotation ba akokra oye commission Ghana mra be no watiaso and I am against that it is not reasonable me kire say na nyamesom na and kodofo ba be kan kodofo issue no or dwelling on physical things so obi ni matweke di abu obi in say kan ba so me so bi amu bia kwankyira o hwe obi ene so say o kan be si odi ene so say se nipa no afomo a ye wo mra wo mayimu so wa abuse akwala na wa abuse ne se mabono pregnant woman wo tietia ne yem amra wo eno na enya adwuma me enko ne enti o manfo experience ni bi na ye metro aso hello
Hello, madam. Good morning. Good morning, Minua. Udini baby afrefri. I'm here to call from Ashama, Lebanon. Yo, Kwame. Wa sorry bi mo akohia bibida. Sorry, you will be dreaming. I can't hold air course. Na yinim de yene nia enyi na kwanye de faso ahu se we ye no nya sania ninua fojo ka se ade no se nipa na ye ne ko wie bone de ho na watomra ne mo pa se be hu sa kwankyere we na enye ne de e de pa me se kam bon se bibi wo Ezekiel 5 verse 1 and 2 mo ka bibi ho no mo se akwankyere pa de wuntimi fa measure emran to ho nkyere ipa kwankyere we nyankopon anu ma asem akwankyere mo kai ho na yehu se kwamba Ghana betumi afa so ne nka kwankyere we ye ana we nye yo ofra we experience wo de wakọ ne ye wafa mu. Hello, good morning. Good morning, Minua. Wakọ pie baabi akọje ebibida. Le kopie bebida. Ukọ ye de na si ye. Me hon fam na ye ko no. So for no oba radio so na ye ko na bajo mi wi a sa wo ma me chirim ade bi mkaka so wo pese wo ka se me ma me chirim bi mkaka ye kodru ho no unim de omoye o se lenkoto asanka apotoyua ene sekan emra na yare no e so bi wu ansa me ho ato me e wo so bi wu ansa na wo ho ato ai nti ayua ne sekan na fabra ntoje na men san fa matade a ma shepe na mame wa kwa so dia so fu dia ji wa tade a wa shin eye tin so be tin dai experience no yes wa tai no a edin so be tumi ejai so fu ba some tempo be butin ko diniti na mame ntra de ba kwa so wakati mame se wo kwa so ne ye fro se ya the phone number to ho se bra ukwa ye benya ho asamaka se wan frɛ phone so ye hu ho asam nka da unim de ntia wo frɛ ya na ye wonkofo wo office oni ama o mu frɛ computer ni ya bo number na share Facebook ni ya hwehwɛ wo information nti du ya na ya se mo frɛ me pa nka nsema mekyerɛ mo no ho wo na wo me na me yes so na me se bra na nti wo si janse ne so afrɛ wo frɛ ya na me do no na ma sorry for ma sorry nketwa for no ma bo no na she Facebook ana WhatsApp o yes of ketwa na me yes of ketwa me hu fa mi onti chinche na me ankasa me di me nickname aye me Facebook me kodu asole no mo bo me nickname na so for bo nti nyankopon da obi di echawa wo nickname no be na Minua me na wase into computer se mo frame anka me kyerɛ mo ne ma bi pa anka yenya no mba na special wo se wo Facebook ye koma sa wo de kwacho a yibenya wo nua bi efre ne kwacho a ana wo ma mi din wo be fill forms ni na ye call proof of denya nti wo ne bi sa se wo nua be ne efre ne kwa wo ma ne efre ne kwacho a ana esi mensu a wo nya kan ya se na papa yo ni mi bi na ede na ojima bo mi nia esi mensu adi we fi se Facebook na wa ye no enu mu ne ye hwe ni nya ya pick sample you na waka kura me kura me ti akura me ho adwiri me na se ha kesi pa o hello anyway Minua adwen Adom na so Adom maybe me brother wife been a copy asori na me e course no de ya second when you say a course no ti on no wife no kra no separation ya ba o maka oba no say on person ba wa dia na course yeah e uma na oba na park no no say okwampai bo oba na ukra ahia ahion le bayer na o say okope edwuma no say so fish shata ahia no sunta kra na ya ahia no ahion akwala na nwia no ahia no bi go ma na ebe ebo bi za na ebe o de wa se no de access akwala no say bi abe ni wa so akwala ni ya so tu bi akwala no hospital àwọn aji sopo ni bia me say ne sopo no kan no eno ano no aso pokwa no so omu ano on say so we say bi na go paper so na sabra na tuese ya obosunta ni obo no be for wa ire akache
na saa sɔfo no a ɔse yɛsɛ sɛ twɛ obi sɛ adeɛ bi pɛpɛ so sei na nea obi ho bi abɛtɔ aka hyɛ no ne sisa ɛno na obi pɛ sisi a ɔka no ɔmo yi psychology ankasa ɔmo yi psychology adan ti na wokɔ baabi saa no bibi ɔmo ana mban no nko ana ɛdɔɔso saa no enti nea ekosia no sɛ sisi a no ɔban no ate ne ho ɛkɔ ne family house na bɛma no so yɛ ne ɛti baabi a ɔmo kɔ mba baako 5 wagya mbɛne gu bɛma no so na ɔde baako pɛ na yɛ ne ɛkɔ adan na asɔfo bi ɛtete yɛ saa yo me na wase menua me na wase pa yɛmfa baako ntwa to hello menua udi ne baabi afrefre ya mpacho no di Adom yo Adom yenti o ya mpacho amche metese mu ka sam de fa yenya mitime ya na Abdo wo akopie baabi oh da bi ni me kra woni min covid ba me pese mi te ma jin sa de bi it's like no machine I usually say like malam yeni po ya do ya from boka ase mun nimti na won malam dia ya sa o ya do mi pacho na wo mo advert malam misifu malam misaka fo boka o malam biani ya si o ya do malam is like a teacher o cha say malam ye teacher na chasa muso mo de ne fake awuram efisa se ade pano wankata no onye muslim onye muslim na chasa o ye malam no ye adura na chasa o ye fake ya malam biani ho ya adura na me kire ono e promo boka nto no oba no ombo ne di malam a mumu njini to ya yi nti mu su mu jide no se bia malam bia ya aduru ense ntisa e wo kermusu nti saa nkurɔfoɔ no nyinaa yɛ azanfoɔ am sɛ mekae sɛ samalobia yɛ saa gyidi amanfoɔ sika ɔmo kyi no deɛ ɔmo de yɛ no ɔno ankasa kronista anso ntura no ɔkya sɛ ɔyɛ malam nti saa deɛ no deɛ ɛni ayi ɛsumi sɛ obi ɔyɛ frɛ no malam ɔyɛ ado ma yɛ na wase papa na kyɛ sɛ baabia nwoyɛ na abusua no deɛ yɛde bɛsia saa som mu nsɛmi no yɛmfiri honhom mu wiase ne yɛmmra honam ani kakra na wɔtwe sɛ ne fiada honhom mu wiase yebesa wura honum bio ni ahwene ekoso ewo honum afia mommo so man na yemoso taw na Ghanaian time the bokrata no na yede hyase the bokrata ne ani mo nsam na Ghana yenya hweye efri se yase abibra man be ahododo no ensia Ghana ye ka ho ewo yellow fever outbreak wo se ye alert ye se me ani da ho fri se o my Ghana ye o my obi ani je ho so oba nanso ye ba ye ncheke so so mesi na obenten wa ba wa yellow fever pane no bi enti ya me ani na hono mo de ya WHO mpanifo na de ato dwa se wanhwa na yellow fever yare unity e wo my Ghana mu owura kwaku adwuma manu ya wona hwe health ministry no so no mfonyini eda edimu ha na wuye no fi ho na wo de ba Yensan fufro mu so Dr. Ibrahim Awa ya we Minister of Business Development one na ka say na mabuno no skills no one mo wo pa na no de to anim say mo skills na mo wo anim de anyame de adom no mo mfanta ban yachi na Ghana Beyond Aid agenda no yentimi nu ho e ho asam de bokrata idea ba kope 16 Ghanaian time de bokrata no sama wo de aba no pay nyame anim ni mfie miensani o mai mu awra ho pa disasters awodo ACCA enfie miensani ekonanim ebi ne de se eja hyehye ho ensem ekonanim se dan edwureguro eno so ekonanim ho asam de bokrata nso de abanipanum na krache yache wo mo san DC ya wo mo ekoyi no free ho no ho ensem na otuaso daily guide ni no chese mami bi ne ba omawia ya enra wia be don kwa ba pa mu no na issue to eno chese mami ne ba ne ba senechi a wo no ye kayayu na omunam ye school da bi ho a ne dan bugu no so a chese amone ne ba nyina omawia ya ho asem aya ro sem papa ewo enkra ha wo se Kwame Nkrumah Basic School na aya waso Central Assembly num na onam akofa asem we dia ba why ke fo chese sem ankofo kaka se examination bi aba out no na liki no chese nya no kre ntimo bia engine tum omai mo hwehwe mu ahwe hu se ye yikake room keke no kofo keke kan no empanifo ebo atogu se mo bia engine tum se why ke fo na se omo nso hwe ni bi aba bonten no so kretai
ede aba anopa yi eno no ewa ha na said the odi no EC4 so ne sese o man hye se o mu hia former presidents ahodo ni nyina na o mu no modi sa so ahodo any other stakeholders a ebeboa ma transparency etime gina ho na abato ekoto 2020 no ebia be usi bibia e kama nto man hye ya o mo hye ase no ne presidents a o maba twam nyina nso eba bedin sa wo so daily guide anopa ede bai. Okay, emra na so na mom nyame ya adom a enkwanya na ebre na sesa wo asesa nyame ya adom o chena Saturdays and a young quenya 6:30 p.m. Say nkwahia emma adwada wo fie sabre do bia kwa boato akra kwa ye business awakaba what ho na abusua nyina na mo hwe nti 6:30 p.m. na cha topic ne ye den cha behwe menstrual hygiene ye wo videos bi e use yakanze body those days omo de show mase ne ntomako ye serious o de hia se wadu ani behwe bie na fe ya kyere kwan a ye use no o pad no mu use no ne ade ha o be kyekere kra to atwene no ho nyama ebi mu jeja na sa basa anya fine enti o kyena enkwa hia wadum TV 6:30 p.m. to obi anhye no so se du ho obehwe ye da se abusua ni nyina betwa hia ho abusua ene ye de bonkata na poso ene ye de abrew no enho aseda ye de ma enwuma wonu mo eta yechi emietumi edeba ye feko spray star cheta yechi look sharp cowbell ta yechi milk lily rice so de ne abusua ni nyina mo papa mo bedi am ho bedwomo latest home so ye partner ye ne no ebo bra no eno no sada so na mighty power sibo poti ne cream no wo de ye uchi mu akama second kings real estate etechi and a Vodafone so my future no are very very exciting no nwotwe abapa hosima aduonu emienu wonim se enne ye fiada corruption watch na yede ba na ne wunim se wo Kenya man no emu no emre da ho no mo ne se wuni pakro ejapade no a wanya no e wo so tumi kire mu se makatui a medie no e bia meje 3000 meje 4000 eno ho dan na masie ye behwe na ejapade bebre na wantumi ankire mu a ye gini nyina ne ye de ama state no emra ya abeda honom no Ghana yeso corruption ne ye ko e de atia ye de ne SP ya de ba ya se yesu ho denden na wache emrabe na wose yesesam ya ye betumi akoye nim katahye ne proye ne komudie na omayi mra no kafa se wo bi be ya ban adwuma ejapade a wowo wose oda na die na mra ne kafa ho ye kwa ba ne corruption watch ba bi a ye de yani ehwe no ye twe ho abasesi a ne abetoa so